Imagine building a house of Allah in the best days of the year. Every sujood, every
Sisi wɔ de ne bɛyɛ abɛhyɛ aba. Sure. Ne maame. Sure. Mpanyinfo nyinaa nso de aso papa aba. Sure. Ama so to go sɛ ɔsɔ da se. Sɛ ɔde bɛyɛ aba ɛne na sɛ bi. O my man no mpanyinfo ne ko do ne ma saba. Sɛ de osi kan na ɛno korɛ. Sure. Ɛhenfa de efi ko du hɔ. Sure. Sure. Sɛ bi osi kan no korɛ. Kɔw ɛfɛ na fɛ du hɔ no. Otufo ya bɔnbɔn no kɔ hɔ. Na kɔ a mo bɔte ɛbɛto no ba ha. Sure. Bɛhwɛ me de dɔm ne nyinaa sa ba bɛhwɛ me bɛtra me nkyɛn ha. Sure. Sɛ na kɔ wɔte no bɛto hɔ. Bae ho sɛ ampa wura nsantene. Hwɛ yura ɔdɔm ne nyinaa bae. Ɛkyɛ yura. Kyɛ ɔno aso sa bae no kyerɛ yura nkyɛn. Na ɛkyerɛ me te sɛ hɔ nsɛm baako a ɛdene baa no mom deɛ wɔama me hwɛ yi. Sure. Ɛkyerɛ na te nsɛm a nyame adara ma me sa te sɛ afei yɛnya ɛna ne me bɛn so a wɔno asan bɛ. Sure. Ɔbaeɛ ayɛ ne fie ɔpem sɛ nɔnkɔ sɛ bi so nsa frɛ no. Ɔkɔ ɔbaeɛ sɛ bi wɔama ha a ɔte sɛ nyame adom so na waba a ɛnɛ wabɛkyea no. Nso ɛnɛ deɛ ɛfi asɛm nti ɛbɛgyae. Sure. Biribiara ani ka ase wie a afei wɔto bɔ ase aba ne yɛde fie kɔmmɔ nyinaa ka. Sure. Sɛ bi asɛm nti bɛgyae nam deɛ sɛ bi asi wankɔ no abɛkyɛ no deɛ fi asɛm. Fii na wie ne sɛ bi biribiara wie ne sɛ bi dɛhwɛ bɛnyɛ a ba a na sɛ bi atena ase ɛsɛ bi obiara wie wotu obiara ne makyɛ biara no gyama wɔhyira wo yɛtoma wie kɔ so. Nanso sɛ ɛda no ase sɛ wakae. Sure. Sɛ bi wɔka kyerɛ no sɛ ɔde wase sɛ wakae sɛ bi ha na ɔkyi firi. Sɛ wɔmfa saa mmra. Sure. Wɔbɛmɛ mɛ sisa fasaa ebi nhyira ma wo. Mpanyinfoɔ nso sɛ monhwɛ monsɔre mu na monhwɛ ne yie ma me. Sure. Sɛ wɔde wase wɔde wase wɔka mu bɛn ho gyina ba wɔn nyɛ ne mu nhwɛ ne yie ma. Awerɛwa nso yɛda ase. Sure. Nso wahwɛ mu de wobɛyɛ ama ɔso wɔbɛto adwumadeɛ no so. Sure. Biara a meka me sɛ momfa mba yie no ntaa n'akyi ma no. Sure. Wɔde wase wɔde wase wɔde wɔde wobɛyi sɛ musu suma kuta mu no wanta sɛ wɔn akyi ebi wɔn yi bi aso ne nkosoɔ. Nso yɛda ase deɛ yɛnea biribi akyi a me nso mɛba. Yom sɛ ɔdɔ n'ase wɔbɛkyia no ne adum adwada sɛ wɔn akɔyɛ ne deɛ sɛ biara wura bɛba wɔyɛ na deɛ nyɛ nyɛ akyi sɛ wɔn ase bi gya ne kwan a gya ne kwan yɛrɛ si sɛ ɔdɔ papaapa. Maame deɛ ɔpem so wɔ hɔ nti wokɔ a na abɛhu yɛ no ho saa wayɛ ɔbaa bɛma na ɔno kikikikilo no wɔn de ɔpem so wɔ hɔ sɛ ɔno ara na ɛkɔba sɛ wɔyɛ no ho sɛ bi dan ma na sɛ bɛma ɔnso mu a bɛgye nsɛm mu ɛne ne wura ebi bi akyerɛ wɔhwɛ no sɛ bɛyɛ a yɛwɔ nto no kwan so bɛɛbɛ ɛma so so kɛsɛ no. Egyina ne ba ne sɛ bi n'akyɛn nkonnwa yi ma da yɛwura sɛ sɛ ɛba yɛ ɛde fɛn wɔn ama yɛ wɔde ɛfi so nti ɛbɛsi kwan da wɔn ɛsɛ. So sɛ deɛ na wɔyɛ ma sɛ nso ɔdo aso paapa wɔde mba yi so mu kama sɛ wɔn asa ne no wɔn biribi a wɔn nsa mpa bɛkyɛ yɛwura sɛ wɔn nsa wɔn mmerɛ na mpanyinfo nyinaa na wɔde aseda kɛseɛ ma wɔn kwan a wɔn ato aso wɔyɛ ahoboa na wɔn sena kɔ wɔn kwan ano wɔsrɛ kwan ɔkwan a wɔboa ha wɔtena wɔatwɛn wɔkyɛ yɛwura nsɛm akɔyɛ.